Ma Christopher neden so mechamu waja obane ho nkonkon din mu ye de onyankopon ase se wabo ye ho ban ma adepa bi achi mienu ye wo mframa home ye wo aduane bidi ye te ase konkron ye mu afei ne me pa akire anase de ntia enne migina ha me ne wo kasa ene se me pa cho osoro asam say nyankopon anum asam say Matthew 6:33 say osehwehwe osoro ahenie ne trene kane ne aka nyina ode beka wo ho enemre mu nipa bebre enhwehwe osoro ahenie ne trene kane nipa bebre ne ohwehwe ne obedie yedie sika pe ene ne ese ne ebema omo ho ato won no omo die akire omo ama obonsam afra omo adwenani omo hwehwe ne asasi so ebesi won yie omo kra ne die obonsam ache akoto baabi mepa wo chaw se wote sa mo animra wo ho so se memo okoko wate mo animra wo ho so bebre nkanka ne ma no ombetuma akotra saloon be se 2-3-4 hours na wo ye wonti obebo rasta tintintin aguneto abro nyame chire wodi nyame achi wade sa aka nyame ti ohu na ne kra ne die onhwehwe baby okra no owu a obekọ eninti no enemre mu nyankopon afreme abahasem me ne won kasa emfa trene ho trene kronkron ye enya Christopher ne beko heaven o minua me pa cho enya Christopher ne beko heaven nemom atrene for ne beko heaven atrene for ne beko heaven obi a wotene obi a odi nyame asem so obi a onyi nyame asem obi a asem ni nyina wodi su pepepepepepe so when ni so no anya pepepe na okase oh we de nyame nhwe se ne asofo obi ka no we de onfa mu aten odi trouser ko nyame fia onhwe mesra wo a wo hwe trouser bia odi ko nyame fie ka hu se watemu da ho etwen no onyame se eba se wo kan se gubu a onfa nche wo na mfa nche wo kina ho na obehu nyame abufuo sanse wadi kan bo kokko wabo kokko se jai trousers ne she ubeka se na he ne ya tro no mesraw bomodian na bi call Deuteronomy chapter 5 verse 22 and I'm sorry chapter 22 verse 5 ho na obehu se wacho se o se oba menhye obema de ne ka se oba menhye bema de a eye indirect into wan hwe ya obeka se o na trousers wan tro trousers anhye ho papa minua bema minua ba obunsam nani atiye se no wonim se dwamamo ye bone wonim se oba bema taade enye enti no ne nyame atwahye ho no fa ne pefe emfa mejew na emom no obe nanti kona na ode wawuram nanso yehwe mu pa onyame animu a yehwe mu pa onyame animu a menua wutie me trousers hye obons obema de ena wo hye a onyankopon na chiwade sanso ena adwamamon so etie onse adwamamon hwe asema Yesu kan o kan Matthew chapter 5 verse 22 ho kono a wo say menka nkyere wo se wo ye bema ana wo ye oba na wo kon do bema wo kunu bema wo yire a wafa no wase aware ne dada se wo nso wo a wo nware ye na wo kon do oba bi a aware no na obi yire o se wo nso wase awade ma wo kon do obi yire ma wo kon no obi kunu ni nyina eye boni bia on se onkofa no wo mpaso one ne nkoye boni bi nanso wo se wahwe na wakamfo no wo wakoma mu no na oka ye waju se unya no a wone no be ware na wone ne be ye boni no eho no a Bible clarify and I say a classify say one na abodwaman eninti monimra ho so boni bi wo ha indirect boni bi wo ha mata ho dibiti say yi say no ma wivon yi on say ni Bible musa but unim ne oka o say ma moma ma hu siesie enye ne eso kristoni moma ne nya mesawo so ahu na so wabo ntinka ni nyina no oncho no Bible mu so wabo mesawo din wabo mesa wodin se menye dia na ka hu se ne bata mesa bibia ye nwinwin to aso biara eye bone eye nyame achi wade misra wo bobia menua ba sane wate menua ba yifri wutri so menua ba wenti obekwa akwahye o ma menka on story ketu bi na mfa ma no mawie ye ene sen awuraba bi no ye evangelist o Ghana o ye nyame adwuma finchim o ye ne bibia kama otua ne tight o ye kama o chese asori ko obia nchen no onye late da ena we na ebreso ye na ofri mu no ena fe obofo okochia obofo na so okogina onyame bofo omuye mienu
baako yɛ mframa baako nso yɛ normal eti mframa bɔfoɔ no examine no yɛka sɛ examination a ɔde na kɔgyina n'anim do maame yi hyɛ white okuta take it heaven or pɛ deɛ ewura heaven gate mu nanso ɔbɔfoɔ no examine no na ɔpusu ne ti kase debi ure mu enye yi adentra areho asɛm a mebɛka areho menua areho pa ɔka kyerɛ no sɛ ura heaven hɔ a enye yi esane sɛ weavon butu tiri so na wodi wuyɛ eti ɛno nso na wodi aba ha mi so mu enye yi nipa a weavon ne yɛ ne dia no wobɛkɔ ne nkyɛn minua wo hwɛ ahwan hɔ no ɔkɔ na kyɛ sɛ ɔkɔ ɔbonsam hɔ ɔkɔ maame wata hɔ maame wata hin no ɔwɔ ɛhin na nyame asiesie ama maame wata ɛhin na nyame asiesie ama ɔbonsam gem asamado ɛni nti bibi biara ɛyɛ ɔbonsam di a wode ato wo ho wode ahyɛ wo ho wode abutu wo nipadua no ho ka hu sɛ wuwu wɔ mu a ɔbonsam n'ani ate sɛ ɔbɛmu awuwom an ɔde bɛfrɛ wɔ adwene sɛ nyɛ bɔne no wawum ti na woti asɛm yi sɛ bibi bututi so amepa ɔkyɛw mesrɛw di Yesu Kristo edin pa ɔkyɛw bu nkotodwe sɛ mesrɛw yi to hɔ ansa na obra so owuo wunim da ɛbɛba wunim da owuo bɛba meka sɛ obi awu hyɛ frigim meka sɛ obi adan talapia meka sɛ yekosie wɔ bi meka sɛ anamonsia ɛda hɔ ma obi a yɛso no mesrɛw ara mesrɛw mo animra wo ho so mesrɛw sitrase abra yɛde ɛho sɛ nyame nsɛn mede ma no aba wieyɛ ne da wase Eja yada wase sɛ ɛnɛ den so wayɛ adom na wode wo nsɛm abrɛ yɛn papa obi biara otie me ne masɛm yi nkeka nkɔ ne mu na ɛnom no na ntu na koma papa no nanimra ne ho so mmɔmfa ne tra no nka sɛ mintumi ɛsane sɛ papa ɔbonsam na ɛfra wo ma nyinaa ni mesrɛwara megyina Yesu Kristo mogya mu ɛde sɛ honhom biara ne wo medi asie honhom agyinatuo biara honhom awareɛ biara honhom nkanya biara ɔbonsam de kanya wo ma honhom mu gyinatuo biara wafa de wo ma etuo papa megyina Yesu mogya mu sɛ ne nyinaa dome honhom biara meda wasisi watie wo ba mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu na mebɔ mpae amen.